Kotoku Traditional Council bochi mi do tuma man kwati ana yekue. Yebia meni damna mo. Okumugu obusa wani. Okumugu obusa man kwati akumo menso jatrane. Tenti ebu ana misumi freja. Odma kuma boye. Eja Onwan bedumo. Kotoku Traditional Council bochi mi do tuma man kwati ana yekue. Yebia meni damna mo. Okumugu obusa wani. Okumugu obusa man kwati akumo menso jatrane. Tenti ebu ana misumi frena. Odma kuma boye. Enuae Onwan bedumo. Nana ye bibi when yana dia drinking bao nana ye bibi oh ama kwete yo no ye bibi aye when yana dia rawo bao nana ye bibi kura ama kwete yo no ye bibi ye ja kwa binen mo nana ye bibi oh ama kwete yo no ye bibi ye o usi acha we nana ye bibi kura ama kwete yo no ye bibi aye when yana de ba ko bao nana ye bibi oh
Akyem. Bisa puxou a pena em quanto? Vamos fazer to unify him as I said. You know, how they say, we do this year. So, Nana Shami. So, Akyem Oda Akrofonso. Nana Ghanaian. Officiated nothing ya Yapubia. Mofa little. And better. But yeah, she had been on a jam. In Wayaman. Nothing able to get. So, Nana, the Sunday of Sapani, as I said, they said, Akrofonso, you find something tonight. There's no crown. I'm thinking, and then I end I saw would be a sinner night. I said, you boy, will be continuing. Oh, yeah, I'm good. I've been told the name about the children. I'm with you tomorrow by your money and then, you know, I yet to go to the group. I hear some back. Yo, and I'm saying, I'm going to send out kind of sir. But for saying, Jack, training here by a paper didn't coach and cut one and one, say, I don't know. I be a year of well crown. I can can't none. I said that. But your phone super before Nico, your phone mine Asia. I said that. What will you see a name? Yeah, it's the answer to you. I can't get between the buyer. Money man, they have had it. Eh, why they're money man, they have. As I'm not told you, the answer of Israel say, Yagina Sida. Yagina Sida, we are not the Aquarium. Now, my son is the actual him for no more. So, actually, now, in Nako, also now, if you could down or the house, you didn't go, not just in for the actual. And Sana, if we are of the Yanako, who can see Raymond and Cassans when him and also for your media and half a year, yeah, Eddie. Jenny, Evelina said that. Watch of 4,000. It's a penny, penny for penny. I get 2 million after that. 4,000. Now, if you were saying the actual official penny, there is not for the name of a blue name or not when I'm money. You use one after you make up to kiss him up. Now, can be actually Oseadeayo and after you say, but yet, Manhene will be blue or Akrofonso. But didn't 4,000. Nana Shami. And you did come that Nana Mas Papa.
I'm going to I was happening down to other counties. Anthony, tell you, Japanese Catassin. I didn't know the two and Johnny after what. Let's say you got down. Chairman, when you got down. But he said, they can't swallow. The ball will put down, we buy a bracket as a car, we have money. Until the process, we recognize we need 5 3,000. I'm back. Without myself. 7 days, we done it to our bedroom. So, I read a message, how many of us and a train. And rest it is become. That's Frimpong. So report your media. It's more money. Oh, bra. You beat the money. Money by the first but going to problem point on for yes, that's it. When for you back, you're going to be Anthony, on Sunday, I'm saying, I said, they did and science, and I Pentuba, then see chairman and then go for the palm and the area, and the money and location of Yasi. Oseadeayo Akrofonso benefo asibebre. Se on CC odihie. Se on di no eyi musuo ama Akrofonso produce. Ampa Baby ayedri. Ye bebie kwan na ne odihie no wo e ka kire no. Oba beka. Na efe dwumadie no to aso bi a wo ya. Ye de ato aso. Anti mama no kwan. I'm penny, Nicholas, Fonson penny for Sunday. Or champion in Cassasian. 20 we see
this year now, moving you must your microphone, no other city the actually to a full penny for and another penny for her. After you say be the near to what you dear something. 7 years and part. Natami, Nujama, Nana Oseadeayo Frimpong Nana Boansi Mireku II. From the mama to the mountain.
Ada Akrofonso ahemfonso asibebre sɛ ɔyɛ mmoa na ɛnɛdɛ ɛnsaka ɔhene yɛnyaeɛ ankasa mmere adwumadie bi ayɛ wie dada nanso ɛnyɛ yɛ mmere na yɛhyehyɛeɛ ne Nyankopɔn hyehyɛ Nyankopɔn ne ɔpɛ na ɔyɛ ɛno nti na afei na ɔyɛ dɛ nyɛduri nanka yɛbɛtufu na yɛyɛ apayɛ nso aka mmerɛ nti ɛsiane sɛ ɔsramɔ ɔmpue da koro ɛwuare ɔman no nti afutuo no deɛ yɛbɛtumi ɛde abrɛ no akyire ɛsiane sɛ yɛnsusueɛ ne sɛ yɛapagya no ɛdɛ boro nti afutuo bi a wɔbia yɛde bɛbrɛ sɛ bɛyɛ a nananom samanfoɔ bɛdi ho danseɛ nti aba yɛyie deɛ yɛyi firi mu a ɛyɛ yi aba yɛyie obi mfiri ɔda obi mfiri baabi aba abɛyi sɛdeɛ bɛyɛ bɛyɛ danseɛ sɛ nananom a wɔwɔ Akrofo nso agye no atom na ne SARS wɔ nti nananom samanfoɔ nso agye no atom nti yɛbɛpɛ sɛ apayɛ yie a ɛtoa so Akrofo nso mpanyinfoɔ ɛne bɛyi sɛ yɛfiri Kotoku Manhene nkyɛn na ɛbɛn ɛka biribiara nsi kwan sɛ yɛyi nanso adanseɛ nti yɛbɛpɛ sɛ Akrofo nso ɛbɛyi apayɛ na yɛatoa dwumadie so ɛnsa pɛ a nananom ɛde maa me ne me mpanimfoɔ yɛbɛyi emu baako na yɛde ama Akrofo nso mpanimfoɔ na ɔbɛyi apayɛ eti sɛ mmerɛ bi pɛ sɛ mehu nipa ɔyi apayɛ momu man ɛna ɛyi apayɛ no kyame Jami sɛdeɛ ɔbɛnkɔn sase kane nyase da yɛafɛ na mesa bɛti kɛsɛ no so kane twi yɛyɛ wɔ nyina ate sɛdeɛ yɛade yɛma champion amanneɛ no bɛsa ate na ama yɛ amanneɛ wie a bɛfa ama yɛ amanneɛ no wie a yɛ sɛ wobɛtumi akɔ ne mu asa akɔ nanso na ɛyɛ ne mu Akrofonso for my Jesus. Who will have me? I'm going to my Jesus. Nana I'm recording camera. Nana Jabra, Babaji, if I can't pay for. There you are. Nana Boansi and then there was a framework for purchase in Ghana and Japanese of fear. And the day, and a moment this year. Ah, why you not in a map of Somalia? And now we're simply all those means. Nananum, Akyem Oda Akrofonso, and why you are, I made the Yamaka.
Say, I'm a boy. I'm a talk to the bar. Yeah, she and I am passing. Yeah, that is my dear Shamusa. Yeah. But this I'm the man of Dio, Passo. Yeah, man of Qua. I want you won't quite young what you will. Nana Kotoku my any penny for Passo. Yeah. Kotoku just any penny for Passo. Yeah. Nana Nifa, or Kotoku Nifa. No penny for Passo. Yeah. Sir, a prayer and Saka and the mother. As I said to my dear baby, I see that there's no alternative money. Yeah, there was a woman prayer, Emra and the pension. Yeah, and put you, Emra on the pension. You may dear paramount to us. Yeah, the young dog, yeah, prayer, yeah, and Papa will be around. Yeah, and when you have $44. Abaka said, Nana will go our baby, or best said, now our man and that, Sandy Party, yeah, push that, Sandy Party, it's not somebody trouble. Monica, Nana one. Obi Baba Sha, Baba said, and I'm a good person. Across mine, and animal also. I'm going to mine, and I got a menu. Nana no munya anam na maka bibi tiawa machire odihye wabe mensam ye mienu bo na kasa wajiro akaso na kasa masem edikan ene se Nana Boansi Mireku otoso mienu wabe omodin se komuya emu enkabo mu ebeye ohiase men no be entime bi men hwe ni obi aye men tie ni obi aka bo modern se obepe nkabo ama woni wahemfu nyina
bio Akrofonso kuroi ehu bibi sronko bi ewo mu enu ntina enadwoi enwadi hu afofi ma ya pejao edo akire oma nti wabe bomodi se ubema kuroi impuntuo aye ohiasem nananu abe bebre enene eduso wonso wabe na be bibi na fa peja Akrofonso mekano sa emunsem dos ni obeye e dia peja kuroye edoso bebre nti wa ko transi na susu anamonkan a obetimi etu e dia fa kuroye peja anopei kakra ya na mepese medijao na sene ya medi kan no wo emre bebre a wo beji afutuo afiri nananom unuanum wabusuafo pampa ene roman nyina enche pampa nti medecine semfua mienu ena ejao pampa bobonde se ode beye adu beda asibe future de ama to be tukuti jumna ya juma na abuwa na ama Akrofonso afa ntuma pe efla ni na esempa na ka de nka bi na de pra ne se ye mo be ye hu se dom ni na ko ni na edi wachi na mo do ba ha o mo ye de o mo ye se ni na no o mo do ntia na mo a mo si ne he no mo hwe na ma se ni na before mo hwe na ma se ni na before if ase na efe baby actually na fe ye be tension sa a che mo ma sa de no bi ba mo mo ano na mpuntu na na e ka no o ntimi ma mpagya mo na ba ma na apagya sa ntimi so kakra me ka mo ni ka baby ayedri ya be makwan na se ahosiesie foforo bi ho a o de mrijiawa bi akosiesie no na nananom Akrofonso mpenifo abon chidom ne de nako fekudano enchen eye jase Kotoku jase eye Abirem hene enchen na wakoswai akire ono so na efe ne ntoaso nyina akotwa Kotoku Manhene anyi tinani awo Tiapeni Akrofonso mpenifo sene fa hinka sa se no sesia no mba kwesiesie official no aba na nyina mota de chi na nyina yakọ Abirem wakosi bibi akire fuko hin to sibi chire so ko hin bia na no so hin so adinanu ye de ko achimga na ko bibi so akire Kotoku Manhene na fi bibi adi pra tino nyina Akrofonso mpenifo mo nsam o ye twamo na jami ba we tiama na mathematics mi amedi che na mi ko na ko ti se mo bra ni ni na yo piao
Can radio. Oh, radio, no. Why not? So That's one.
Right. Big more camera. Nana no matom, nana no matom, nana nana no matom, nana no matom. We were down here. Nana no matom. More mobile car, no more for car, no why? I don't know why.
Obetie. Come here. Ama Nana no. Kotoku Traditional Council. Nana no ma. Nana no ma jasi feku. Java. Mo jasi feku. Java. Mama so ebenifo. Mama so ebenifo. Java. Akrofonso ebenifo. Java. Enoyem ebenifo. Ene ba erade aye. Ba erade aye. Ese yima yebeji. Ese yima na toyi. Na idi ewusi enebe. Na idi ewusi enebe. Yimi anaye. Yimi anaye. Robo ha kane kasabi kayimu jasem. Nenso erade atobusi pakuso amani mena ayeboko. Edubra nananom eba ebesi bibi ede akere jasi feku. Ewia yedi omanim ede akoma kotokumai ewura.
Omo asibibi ede achire no. Ezio. Na ansana no. Jaba. Ansana kwa bebie no. Apa. Gise ibusa Bruno embenifo. Jaba. Yede enya transise ya. Apa. Se onya hina. Apa. Transise jasna onya hina. Jo. Kini ma be sanche. Apa. Ajisa wo yo he. Jo. Na kwa yo amanye nyina ede ama okromfo. Jaba. Na okromfo aji watu. Apa. Na omde wa brain. Jo. Anse no ba kokoma Kotoku Manhene. Jaba. Na wo yo he. Apa. Mfa abrante kwa emba yenim ye abrante kwa so Kotoku Manhene. Jo. Krobia ni achi abrante kwa ye na de hin okro no so. Apa. Ya pedali wi a onya abrante kwa bi. To ba ha no yo hin. Ezio. Wa komiti. Jo. Na wadeba. Apa. Di bebusa. Sa amanya sa amanya kwa so no. Aye na so die nyina. Ezio. Magina to me ebusa no se. Apa. Magina to Apa. Tino se bi no Apa. Tino afi e ansa na ma wo kwan no so. Ko die pa. Ansa na ma wo kwan no so. Ezio. Ija ajise ya ji wasida. Apa. Ija ji wasida ni bi. Afi no na kwan bi. Na otina asiaba wo sai afuna. Ezio. Na otina aso ba bo sai wo sai. Na o ba be ja ire wo sai. Jaba. Na yesu wasi ti a chapita. Yen fa unu ye wure na asemi ye no. Yen fa unu ye wure na asemi ye no. That's how we are no. That's how mo a. So na se moya sa so na se moya sa so se ene mo waso yes. Intimi se ene mo waso yes. And on this month yes. Ndoma bibia adani kondo bebe. Na ahimfua eba besi bia che no eye mama so Apa. Manhene Akrofonso. Apa. Akyem Oda Akrofonso. Apa. We ni dadem pa. Apa. Afi no emiye mususo ababeka ho. Apa. Na my miensa. Dem say you di kan ba Akrofonso. Na mama so ton so ni no. Apa. Dem say we na we. Apa. No one. The first organizer first. Ezio. The very sample. The romance say mba boa. The maame si pa na ya bie kwan. Na ajiamefo no ebebusa eye Akrofonso abusua bani ene adontenhene ana ohima abusam se etise na mbobo amani titia ade atre se amani ne amamre kwa so no aye bibia yaje na sida bibia ma aye bibia how bia ni o se ade kromofo yira se ye wo hene a frɛ no na ne mra didi say they say na konya ni na na so Jia no onini na afi no amani ne amamre kwa so no na ajiamefo say ekwan bi say mbasi bi achiwrade a ansa mbesa bisidi say jaso na jasene no na esese ejimwaseda ejimwaseda na butua bi a afi ne ekwan bi pa obechira mo say monko sisi farama say afana dada ama sisi bi a na obusua pani ohima na sekunti abodi ejani na busua romo for nti na busua pani na bia na busua they say na ba ni di na so bia na wo hia fi no so ko amani na amamre kwa hini mo na ana asem na say asem sa nti na busua anso na for so ko di ama
na asengere no ọbansa ayẹsẹsẹ yẹsasa lásẹ lẹwọ ntumi anya ẹsika ọbẹbẹsa nana kọkọ nama kọfọ akosi nama sa naba sẹyà sáàjì bọfa ẹdínwó ẹnẹ ẹkúsi adapẹ ẹnu ti na ẹdọnifọ ẹnìyẹn ní ọjà na ẹkúsi adapẹ ẹgyina nìjíríà ẹyẹ asọm náà mẹka mọ mu nyinaa ẹni tí lọ abusuapani yẹn ti a ogyina ahomọkyi na anamakyerɛ wase ebi a ẹni tí lọ ẹsa na ọdún kọ ọdún na ọlọ ayé mu ẹsa na ọlọ ẹsa na ọlọ na afei ayẹ kansa ọtúnṣe ọhene amọtìrẹ a na efu mpanyinfo ankọyi a na sẹ mpanyinfo nso ẹnìyẹn ayẹ dẹ ẹnkọ ẹsasa ẹni tí lọ ẹni maano asẹm no ẹbisi na afei yaba akyerɛmɛfoɔ no yɛbɛhyɛ aseɛ afiri Akrɔfoɔ so bia afei no wɔsan ti bia nwi na yama na yatras na afei yaba maama so ɔno nso bia yama na yatras ne yaba bi nso bia yama na yatras bia na yɛayɛ amanneɛ no baako na afutuo yi nso ayɛ baako ɛno nti ɛbɛsrɛ sɛ efiri a ne yɛ hɔ na mpabokyɛw ɛnsa na bibi ɛnɛ yi a na mabɛyɛ ɛde ahyɛ kɛ na efiri ne mpanyinfoɔ ankɔ yi a na sɛ mpanyinfoɔ nso nneɛma anyɛ dɛ ɛnkɔ yi ɛno nti no mɛde mano asɛm no ebisia na afei yama akyeamɛfoɔ no yɛbɛhyɛ aseɛ afiri Akrɔfoɔ so yɛwie no wie a na afei no wɔsan bibia ni na yama na atrase na afei yaba maama so ɔno nso wie a ne yama na atrase ne yaba bibim ɛnua nso wie a ne yama na atrase wie a na yɛayɛ amanneɛ no baako na afutuo nso so ayɛ baako ɛno nti ɛbɛsrɛ sɛ yɛfiri a ne yɛkɔɔ daa nti mɛpamokyɛw sɛ biribi ɛnna yi a na mabɛ biribi ɛde ahyɛ kaa mu nti no nana ɛkɔ nyinaa na wayɛ kama anyɛ saa na nana kɔtwa hwe a ɛnamia mesrɛ sɛ yɛkɔ nyinaa na nana ayɛ kama nti wobɛdu hɔ no ayɛ kama nti no mpanimfoɔ sɛ yɛmfa ayɛ asepan ɛnhyɛn abɛn nti a na moahyɛ no nso na aboa ama yɛ nso so atumi ato ayi nyame adom ɔba a mode ne baakɔsie mode ne sie wie a na wɔtwe anaa na wɔtwe mmienu anaa na wɔtwe mmiɛnsa gyina mo so nti ɛno no na ɛsɛ sɛ moma polisifoɔ aso te sɛ mpɛ sɛ moyɛ dɛɛ baa ɛno ɛyɛ abɔnten wei ɛyɛ fiadeɛ nti no ɛsiane sɛ ɛyɛ abɔnten nti na ɛsɛ sɛ moma polisifoɔ aso te na polisifoɔ ɛbɛm na ɔbɛbɔ dwumadie nyinaa ɛho ban ɛsiane sɛ ɛyɛ frɛ sɛn local government dem sɛ public belief act public order act no ɛfɛ sɛ wobɛyɛ biribiara ɛwɔ abɔnten biara ɛsɛ sɛ woma polisifoɔ asɔte wei deɛ yɛyɛ no ahemfie ɛyɛ indoor deɛ ɛwɔ awasɛ this area open special protection there ɛna ama polisifoɔ asɔte ɛno nti no na yɛama polisifoɔ aso ate na afei wopɛ sɛ wɔto nsa frɛ obi biara wato nsa frɛ no na wɔtwe ntu a baabi a bɛ sɛ bodwa no ɔma abɛhwɛ biribiara na afei polisifoɔ abɛbɔ ma wo ban na wɔbɛdwa fɛfɛɛfɛ na w'ani so ade mu deɛ ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ ɔmanfoɔ no waka kyerɛ wo ɛna mpanimfoɔ nso afotuo a na ɔde ama wo ɛnɛ nipa ɔma fotuo ayɛ yɛasɛn ne ɛfiri a ɔmahe na ɔdifo ne awie ɛmom no dɛɛbaa no deɛ ɛkwan bie ama ɔmanfoɔ nyinaa yi bia nipa baako anaa bia kɔnti nso so na panyin baako bi akasa daa no yɛ ɔhene da yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ne da yɛ so ne n'ani so ade mu ɔpɛ sɛ ɔde boa ɔman no saa da na ɔbɛka biribi nso so ɛde akyerɛ ɔman na ɔman no nso nana bɛbie na no pa a ɔmbɛhu nea ɛwɔ ne mu ɛne nea ɔbɛtumi ayɛ de ama ɔman nana nkasa yɛ a obiara ho n'adɛn da ɛsɛ ɛkasa
Tonya kasa bi ya na omanfo akoma atom. Jaba. Ani to sana imagine achi. Nyame adom ne ebibi awia. Enka first na ene ye ne ama na yemre. Ene waboka. Oboka no, obobo udai bibi awie na chi osa boka bi. Ene ya ma de ebo ba ho ekum no ma niensa. Aba. Ene ya boa. Ntino ukoba na afi dia ka wani ma edwabo na wo wani ma. Jaba na ma hwe atoto bi emenyina. Na sasa wa ma prosifo aso antia. Wa so ebe shi. Aba. So the prosifo be fro say omo nso wa yedede wo man mu a. Wa ka njiro. Awo do kokoto a odifo. Na sasa mama ka say ene ya mo obi ama ni ti ogbo ya omo obi ama. Jaba. Medene die no aye ahifia ye no. Nemo eda wone de aye abonche. Ure bi do abonche so a agise wosre ma prosifo asoti. Na emra go se o ma hwe bi na afi no o ma ma tumi se ye de obeso ye. Jaba. Na se ebe ni sa na edi asu bi aba. Meda omofu ni nase nyame sham. Se odi manu na adata. Yo, Nana Boansi and then Kotoku Traditional Council and Akyem Manhene. I some no na miensa and 9. Baby, I'm a boy any Akrofonso. Nana Tabi and no report to be a no more Kotoku Manhene and I a boy. A boy, you could draw an apartment here. The soil of Hini Yadi or and never transit. Again, I said that I'm a side chair. If you before a year, you grow more for penny for in your side chair. And I said that I feel the go and said, I said, anybody could to go as in fee. Now, I want to see the channel and Sana would to go as in his wedding and him and enough for Kotoku Manhene and the man so I could side the big channel. See, your pie and no more china, you be through her. Your pie not Nana transit. This a kind of crack. Nana transit, Yabana, a man here or Hobiano, so a debato, any moon, and pa, and you be through her. Indeed, Akrofonso, Odi Bruno, and the number. As long as he be said, Jasi, Kotoku Jasi and Sana, or the Nako, Semi Kotoku Manhene, so any Muna Okoye. It's a was a penny waha, and I know now, and said,
Kotoku nifahin ona omaye na tebie no ka o hadia na kafe no mai so a eye usapani wa ha bibia wie die ibi frase na tutu bibia ebenya sida na fi ko besi bibia kire ohin bibia odina ko Kotoku ahimfie na yeso atoye nti se Akrofonso Champagne ho. Sir, why you be here? Now for the panic say answer na. Enti Champagne wada Roma. Ofa Kofi boy say e be gusawo. Say enedumadi na e ba aso no e yam pase ya ye ama asida bibia bom a e kwa da ho se e de ne ba Kotoku dase ne ho ana my na fi ntwaso no so ya bena ya kan no so Nana Frimpong Manso IV Nana dase Kotoku dase ne Nana Manhene ne Akyem Oda Akrofonso. Namiadom, yet Bibia Aropai or Akrofonso. Me, because I approve of Japan was the boy. To Bibia. Nana, if I hear Jam say every year, if I'm not Nana, doesn't hear a name over Abirem. It's Aropai. Many are watching a movie. Akyem Oda Akrofonso Benqua. Now, say, Nana Manhene and Abirem and Nabaha. Maybe I saw the original meeting, but can be answered from the message. Sincerely, Maripa, Nana Himayi Namami. Now, so many say, Akrofonso Benino. The friend Nana Nana Boansi Mireku II to Sumiro. Nana Boansi Mireku II to Sumiro. Imagine a friend Mireku. Boansi Mireku. Kofi Mireku. Kofi Mireku. Nana Boansi Mireku to Sumiro. Why not age or man or suffering bank, 20 another day? We were doubles and for mine. So wada Roma Uti na neseka udi enimu na Uti yako Uti ebra ko here no ansana ebe design there Manhene ka say ba Enko start no name Uti de enimu so ti na ka bi nse no Uti no say Aneta Uti enimu ma say dumadi ni nyina eba aso Adonji kasani tu e ka bia o ne ka odi bia yo Nana Akyem Obunya ni di eche na ato Nana report ya Frimpong Akyem Obunya ni di eche na ato Nana Frimpong sa ampa nyame ni mini sa adene ebeda won Ocheri akwan nyina ye faso ema ene omemu ni nyina ja to abusha panyere de ohima ani Nana ma yefo Nana Frimpong Manso therefore Tunura Nini Manhene Edimu Akwatin Emma Amamre ne Amano Kwan Wayeni nyina asise ya hwade e kabia nim na memuni nyina ja tumpa ne benma amranti nyina edome prewa no pe nese wani ti dada Frimpong as na baby adure ma se ya be kru herina ya ba Frimpong enimu yie asamna so e fiti ase bi Tehana ebe kamane ni amamrelo mosi na bi no de na ba ha esi enye wasida ansa no besi bibi akyere
Okay, bon. Iti Masidaka 5,000, 50 million. 10,000 from that. After you last now, Pentu account. Pentu back. Pentu back. Brother, fi ekwan dem na uja fa mesi bi se dura bi a ode na ko to kuma yi ko ko si ya se yes otos paecha ni na bi si james one of the ganto alma na bodo I'm watching you. Madam Mabru, Madam Matiafo. Yes, one boy in the same one has got Ramay. Say, the book woman, and one sentence for Prague, and also any among any money and don't you know the market the better so 2,000, nothing about 8,000. The Mongoita, Namos Mobla, IT, the beans and the one is that mobile and you open Pochamo, Adama, about show, the best in Sabiwaba.
Abirem Emremo 45. Mama yen go disa eno saade na anu bi baby a ayi mo so akosi no ma mo be nyina no pese sa be na mo be ba tina ti ya se Akyem bi ko sen ho na odi ba kwa no a ya ka no ye se ni ti no Obia sa mo pentu e da ne de so a odi be ba na ka ma ne ho Mama yen go disa eno saade na anu bi baby a ayi also akosi no mo mo be nyina no pese sa be na mo be ba tina ti ya se Akyem bi ko sen ho na odi ba kwa no a ya ka no ye se ni ya sa mo pentu e da ni so a mo be ba na ka ma ni ho Go champion. Oh, yeah, Oh,
Akyem Mama said the airline will be the all. So I said, when you come in, a mask of watching Otosi. So then I see a meeting, maybe if you have, when it will be ever better. Yeah, mask of watching. Our man, oh, near air was it when you move. Sunset, Passa Bachana will be appreciated now for the Disabre, continue better we are. Kotoku Traditional Council. Meso, me den Nana Apesipo Apple, Mama Sukuti. Na Nana Boansi na Nina said, Nana Boansi, studying any mono, now what they call for when you are what they call for. I just said, I'm saying, come on, DM, there's an Amian Fafia, Angoyi. It's now for Tunachi, Sabbath, Lachi, Uniwa, the Chia Nebasa. Now, in 2 years, said. Ode ni ofase ebetma akunwa no so na laachi oni ho a na onpa ho no atoa eduma no so na ohwemu ano eye ni ofase na ode na Oseadeayo akwa sa abranti no de nesi ni na so dadabra na efie miensani amba abranti atutu aduma na ma Nana Boansi ni age no Eye mama so jasen so ye ni age no ho kuruma no so omani age no ho enti be na otwini a ofre ya okase se opese sisele ode Nana Oseadeayo Akrofonso ye nyina ye titun enti eye na no pen eye Nana Oseadeayo Akrofonso ye dine esi akonwa no so na konwa dinde Nana eje Nana Ejepon Audikan. Nana Adafa Ejepon Audikan. Akyem sir, me Musa. Nana Boansi Anokai, Wahoro no. Answer more deserving. I no cry. Me no opportunity was it. Me Nana na amanye bi e wo Wahoro no. Say obi anu sir, me odi kuro Wahoro. Amu video. The Omani Ram says, when you do good, silence. They say, Obi and say, you are fasting and the Mama so. Sabe Penana. So, they also be Hawaii. Fast, Hawaii, but didn't move come. Let's see, again, yo, Nana Sapa, and Nana continue, and Nana was happening. Nana Adika Canada. No, I'm champion. Oh, from an apple, a real, and I jump. We are here.
Nana Boansi Akrofonso, and so Nana Akrofonso, Nana Boansi why you this year? Sana no yum, and so Nana so get Nakuyana now. Nana Mumata, Mumamuyansa, any idea. Sani ebaya Kotoku ebaya no nyam no biam se odu Kotoku dem pema so dem pema nana no dem pedi fla mo ba ma ewu mo ma hode na mo ye Kotoku mo ba nyina bo yes kan ma and now we need now this guy Akyem and it's Akwanya say two Nana Ayemfo ever from now so you did dance here say Emre Enia Fasa the Ohoi ye boy na yako kutokuwa improve na yadi jumadi na ako wie ewura anim enti Emre enhyeda eni hosa na mebenya akonyan ensem mienu no a na mewo beka kire minua no mo ayfo eba foforo mase mo dikai efa kroye ho hia ewo babiara yen kai mo se ansana yemanfo epeja yen no na yewo nipa bienu ewo yechi ya dofo ene atamfo ona ose oye hwan ubenya sa nipa kuo bienu ewo yechi na yenya peja o ewie dia na wabeye obia dia enti mefuto ni se yabe ene yabe swai akire yefekuda no yi na ya hide poposo anesa enti yekwa improve yemo modern say yebe pro ye
kroye yɛbɛhwɛ sɛ ɔwɔ yɛfo ɔwɔ ni yɛfo yɛbɛka ɔnyinaa abom ayɛ baako obi a ɔnni wafa ɛnkɔhwɛ a ɛnyɛ tan ɔtan wɔ na mmom ɛnneɛma bi na ɔnte aseɛ ɛwɔ wafa mu ɛno nti na wohu no sɛ ɔnni wafa sɛ woma ɔbɛn wɔ a ɔbɛyɛ mmoa bebree ɛwɔ w'ahenni mu nti nananom yɛkɔ a moma yɛmpere kroyɛ ɛmpera yɛahemfo ɛne yɛ manfoɔ nyinaa ani masɛm a ɛtɔ so mmienu ɛne sɛ nyɛ nim sɛ ɛdɔm a wɔyɛ kuro mu ɛdɔɔso sɛbio ɛnyɛ wo nko ɛna wodi hene a ɛyɛ yie wo nnua no nso nkɔdi hene a ɛyɛ yie na ɛnyɛ dɛ a kuro biara ɔhene baako ɛne ɛbɛyi nti na wo na yɛyi wo yɛyi wo saa no ɔmanfoɔ ɛwɔ nidasoɔ bi ɛwɔ wo mu sɛ wobɛba bɛyɛ biribi soronko bi ama kuro dua no yɛdi kan woma kuro yɛ ba a obiara twe mu wɔ adwen obi biara bɛbrɛ wo adwen na wode aka wo deɛ ho na manfoɔ ɛne mo ahemfo nyinaa bɛda mo ase bɛma mo twe nkwa mo aba a wɔmtra sɛ afebɔ bɛda mo ase Bole casa. Abraão quase. Apertiu. O Betinho. Boa mulher. Mama so Odiko. Joe. Akrofonso Odiko. Jamba. Eloyem Odiko. Joe. Yɛwura kɔnso no yɛwɔ hɔ ana Amerika. Joe. Nti ahenni wo ama wɔɛho baabi a wogyina na wotra pɛ wobɛnya sɛ. Ampa. Ɛno nti wopɛ sɛ wokɔ anim a wokɔ kɔsrɛ wowura. Ampa. Na ɔma ɔkwan a na ɔbɛgya ho na wakɔ anim. Joe. Sɛ woahu ne saa na woyɛ mistake a waso ɛbɛyɛ hye. Ampa. Ahemfo kyiniiɛ ebi didi yɛkyi. Joe. Ɛnkyɛn ana ɔhene baako ahayi a ewie na ɔde kɔɔ da. Wiapa. Afei ewi aseɛ bra ɔsɛmɛma. Wiapa. Kotoku maa yi nsa mɛfa ne bra ɔsɛmɛma mi nkɔ. Wiapa. Obi tu nufo a ɔsɛmɛma fo a wɔtu nufo no ɔbaako. Wiapa. Ɛyi. Saa. Wakasa. Nkefiri saa brɛ no onya ahotɔ. Wiapa. Jamba. Ɛka a wabɔ no. Ampa. A still a wɔwu ne ho a. Wiapa. Na wahwɛ yi a wobɛto atɔ w'agya padeɛ nyinaa na wahwɛ yi koraa na ɛsɛ wo kama. Wiapa. Obuo ɛne ne die enti. Jamba. Obi a wowura de wadi adeɛ. Afei wiase a na wowura ɛkɔpere dibia na wɔyɛ press conference. Wiapa. Sɛ mayɛ mfa dibia ne ma wowura. Wiapa. Obi a wahyɛ wɔ anuonyam. Joe. A wɔbɔ kotodwe sɛ Manhene. Wiapa. Na wama wɔ hene. Wiapa. Na wahyɛ wɔ anuonyam. Wiapa. Bɔne bɛn paa na wayɛ wɔ wodi sɛ wo saa do. Wiapa. Yɛmpa mo kyerɛ wo. Wopɛ sɛ wodi hene. Na wodi na wodi kɔ wieɛ ne Nyankopɔn to nsa frɛ wo a obuo ne ɛdi kan ɔma ahene. Wiapa. Ne ɛtɔ so mmienu wofɛ kodaaro ni. Wiapa. Ne ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ mpanimfoɔ ne ɔman no. Wiapa. Na ne ɛka ɔhene bi ase obi a ɔbɔ de wura fɛ ɔmanfoɔ baayɛ na wɔbɔ de wura. Jamba. Wakasa. Wúni ɔbɔ de wura fɛ ɔmanfoɔ nyinaa ma wo ama. Ɛyɛ. Ɛnyɛ. Nti ɛbɛsrɛ sɛ wobɛhwɛ yi. Joe. Obu ɛho nyama. Wiapa. Mekae sɛ Nana Boansi na so yɛ hyerɛ bi paa ne paa. Wiapa.
eti kana kwa ye bibi e dia tia Kotoku mewura ani ni fe godan nia ka o di mi edi ababi o nya da Yapa. but obuoni ni dia odi ma yi wan fani fie adise ne ho Yapa. Over 90 years, so I can say maybe I said new driver 70 years. Yapa. It's been child 20 years. You one son and me. Yapa. Now, Omusa, Akonyama, what is so? Yapa. Now, you are Akonyama, Yapa. It's Akonya Samuel, so be that you fear to now 100 years. Grana was so Akonyama. Yapa. The Nana, a year. Akonya kakra was what is said there grana Makonya so one family dia Akonya no enemy am teswa we are then go back Yapa eni no ade amesram e bia me kwan amie amane ampa ubu who dwa bom kra kai se enne Yo, and then I have 14th April. Yapa, and I'm one. Oseadeayo and then 14th April. What is that? 5. Yapa, I can't come grow up, say grow up for Florida. Ampa, and I can't come and tell me some Florida, but we are me just for going out. Yapa, now was not what was where Saturday. Ampa, it's a one man. Now one has a one can come up. Yapa, it's a me brana, soon be one. Yapa, it's no my you. It's a dear higher in the sun. Yapa, oh, somebody does come and say, yeah. We don't know that we draw down, we move a bit of a Yapa, sir, we are done with me who bear be a fat and more like Ampa, a better chocolate. what is that? I forgot your own woman. I take on group. And then, aha, we did the post. Yapa, We river, Yapa, we do a bar, me a song for. Yapa, We do. Me a awesome for. Yapa, It is honor and humanity. Just say, we were a mother concern now. The person, Muna, Obia, na Yanko, or may acquire nothing in Obia to make a pine. Yapa, would you or that? Now, a meeting a day. Nothing. Would you shout on? you. Would you do a no, we are a simple, not so simple. You. And your comes on Libyan with Zarko. Ampa, What I would you no way you are not with it? Why simple? Yapa, And you know, what's a good so now I say, Yapa, never silent here. you. It's I said, what do who rain? Yapa, Bibia, yes, sir. Asa, yes, sir. Yes, sir. And yes, sir. Yapa, It is a uko ready one. Obaya Abia, Ura, or Freya, and a friend or couple of the body. Yapa, I'm never. Now, so going on 9 years. Who was Afra? Who was not your bobo? Hey, over our mind. Ampa, My daughter, and you know, oh, Casau, I hear someone assigning you a casa. Yapa, Bibia, who you be a casa. Ampa, It must say, who drew a Higruma, who said, when you forget him. Ampa, Eh, what do you have? What do you have? I've been in the transfer next. And do you see a pronunciation to do? Would you do a sled dance, a sled dance by the Sua, who drew a honor? Yapa, Come down. Men, what can say, men, the Japanese to shoot the doom, but see a 12 say, and someone and a mouth to me. Yapa, It's about 2 minutes, 1 more. 2 minutes influence. Yapa, Yes, let's say, Ubu. And it and the baby. And rather because I want to make it. I thought so. I'm not now, fair argument. And then the money and can't be born. No. Mamma, I can't fast. Ampa, No argument. Let's say, Mamma, yes, silence. Yapa, Me Pamacho. Muya, Kadasa,
enka sika no de ba ji bi ya kesachi Yeah, pa. the records so so musa munya ye records no munya wo ye edikufu Yeah, pa. Biko na we are to know we are tackling us. Japa. And the local difference. Japa. I'm with the wood. Japa. More could be a tackling. Japa. It is the wood. It is not the one. Nothing. More to me every year. Not, sir, the Korean home park in your house. Japa. It is a little too near every year. And yes, I know who's out in the park. Ochina oko hibibi wa yepe me sorry me je se wo yes ani e show ochina na osem aba ahinimu Yampa ohina ye rough no osori an we twa no we twa no afu nya defo ampa se wo nya wo bi wo be ma ho ma no bia eyu Yampa bia sorry a na yesre o ma no no odum kasa obia me yo fiu le mo so ha dia obia me ka ampa International nature money so na one say eti na ubu a unya program ya ubu eni ni wa na obesi ni che wa na okoye no oda eni okoye no oda hwe se obi di boso say eti bi e ni kura kasa che wa sese ya ba ya aye boko ye ye bere ho ana jase ye ana Ibrahim fie. Yeah, pa. Eni ebe bia wo ibe mu no. Anenka wo. Ade bia wo be mu no. Nya fe na we ye ko we ye se na se mi ko ABC. Na we ye so amara na fa na afi ni da ko be bia. Ampa. O cha be tre mu afu na ja ho. Yeah, pa. Edi no jasi ni bia nu edu. Jasi ni bia na no ye den. And you know, when you're very careful. Now, Moshe said, Ubu nipa in Babu. Sign up as a Ubinyama, Oseadeayo, Uyanisa, Ubu program. Ma, and come and meet some many when you are the baby. Ubia na ni edi no okoko asisi akọ ampa eni ti no esese oma wani edaho na ho ara fa so eni panti ano hene ma wani nya bi amroso anesa oma afu nya ebe sorry edi etia afi ufre no obi ama obechi yampa biji eno eni ade a eka ya na mi agbo ayifuri a ekoliura esese o kasa ma obi hu se ebe ebe bikro ebe mama su bikro ebe Akrofonso bikro pampa records no traditional council yo ensesa the best ye ko ahini ye ne pepe aja o group na also your na phone ya but udru ahini mu a no go ye hu bebre o bi mu bebre na achi o kwan bia na also akọ Saka. So so na go so on sham. Yo. Na onu ma ho brase. Omo mani na ho. Yo. Oma dimani e dia sham sa den koso. Munti kro no enkoso. Emu branch e eniye. Na omo ba na omo nya akatachie. Na emwa. Na omo nya bi emfa mre wo a wutifie na wo hama ko na koso. Yo. Opo afori a mema na okro mona enyi na chairman omo so winya du apa Nyakopo emma no so engu bebre ani tibasase ma emfo emma remfa wani de wa na wa kam wase ene ma wa na be na se obo rof wasubes na me esham na was
Aye Kotoku Traditional Kotoku Manhene Nana Boansi Mireku II na ene dwumadi etise wa minute na yetumi ediaye yelemase yetosu miensa ekoma Kotoku Traditional lewura yelemase yetosu bio ekoma Kotoku nifahen se onoso wani eyibamu na wananti free echirichiri adepia enam badienti yedanase na bobo enchirawo yetoso ekoma Kotoku Akpansahe onoso yedanase se eyire yero yewura enso etu no na oba aye no so bibia aye boko na bobo enchirano yetaso bio ekoma nananom ene obibia oha asira piesi ene ma obia se obia so free ni krom ebai enam yeye hudoti yesiama obia yetaso koma enhwenekafo se omobai no so ajeje tata yetaso bio eye abamofo abrafo obibia oha ensemtrafo yeni omu emfrim ebise yelu hakra no yetiti wo radio so na bobo enshira wo pa no mo maduma ni muntre yetaso bio ananse oboba nana kasa Adom TV obibia oha nana kasa yedi asida piesie ema obibia menga na tenten no edu se yewura Kotoku Traditional sa oye anti asese ifri ha ye ko ahindrom eye koda kasa anuti se yegina ye koda ye keteso ana kanyina na yemiano muslimi fo etiem na agogo odikan ewa na eye Akyem so dikro edoyem dikro sa ana Akrofonso dikro sa nana kasa ane le asida ema empanifo anitini eni atwotwuru a ewa ha ye kan se bibia mo hwere wo ye ho bibia mo se wo ye ho wadaje mo futu musika eni de ka mu nya onyabobo enshira obibia ye na bas Ni baby no from no be am time go. Akyem ma ochina eyera nepa anopa no ko ye meeting no ebeba so.
MP Obeba Aba Israel. MP Obeba Aba Israel. Rocha Ayera Nepa, a meeting of Abebaso. And you know, if we are not in Air Oda, sorry, na cars, we are going from the car. You know, yes, also, every uncle. Now I am come. Sir, what did you be by?
Akyem. Oseadeayo Frimpong Manso IV. Kotoku Traditional Jamie, whatever Mathieu, now I'm too good to remember. When you open it up, I'm going to see a friend in the mountain. And I'm also the interest of it. Can I too good to remember? Say, I have me so. There's me, and I can't keep going. You're buying any best point. Why am I here? I'm okay. If you know, you're selling a say. Carry just here, you be na overshare music room. Oba ma say young question. Near for this year of water, Embra na Omayamani. Fan in Mokoyano, not to say a tutu, and of Manhene and Oho, TDC, the social shade. Not only chrono, any addition on it, and put us 49 comma bimbo. Now, Omoya dear, a bayer, and could be any crash. Na ya bese yebra ni nyam ewra wada roma ma ko so e man a ti ko tuku ma hin se de tuku ntin ko kasa no se o manya o di she na o besi anan je ne yo de ne ba o ma we bibia o ko ntre fie afi na edu se o de ne ba wanim na o besi bibia show ntina ma ne yo no nana ko ntin wada roma Madino, the Peseno, one. Say, I this year and mine and a combat beside. The Beji Ubia Asida. Now, Asidano, Penny said, Ukoyana, a king, you know, a saying, and I would be back one. Yakan say, young until they make us sell no Omaka in a pepe. Ubia Asida, 3,500, 3,500. 35,000. 35,000. 35,000. Canelo, 350 million. And I'm going na e wose de tie wada roma hwa so kakra man wada roma ene nsi odonso e fomo odin
Jadia Sankias, no, come on. Okay. That's a medical. That's a medical. Nana coaching. Yes, sir. The person who many my career. Me, so I your henny and answer or you dico. Please, so, more. I get you. Odiko your henny. Or henny be I. That's all. Don't trust. So I don't go back for. When you have a kind of whatever market, we are about for him. Yes, he said, you put one now, one cent to so much you cry, and I want to what can time I take? Jamie was removed, said, what is so 50, 30,000. I don't know, in super and 7 Sunday could go. Yes, I can you so. If you're not essential, you might not eat yet, it's my 12. Yes, Jamie, air cannon. Na aya kwasida atoso miensa Oseadeayo trans na echiame ma yasote se ene dai efi no bi ene kono na hemfo no enan eba abasi bibi e dia kire Kotoku Manwura Entino Jasi division ekura miensa ana country so ekura baako eye nwi so noyem Akrofonso ana mama so na nwi so ehye Srodai country division ase Manhene amamre kwa so no eye Srodai medical esai na Oseadeayo na afi jasefo so aba na sania Manhene amamre ekwa atie no ye atransi no ebese ma country division medical na other division na atwaso ewia na eye ohin fofora eye country edeno eba abesano na wayi na di edi ache Kotoku Manwura na yanyina edi ho adanse na fe wama Kotoku Manwura ehu ahade onye wahena o ma bewie pa na fe ekwan bie na wasere kwan asiesie no na fe no watimi aba besi bibi edi akere Kotoku Manwura na ye nyina so ayemu adansefo enti owie pa na jase so ye so edi ho na sania meka na ni ayi nyina so perfefe na aboa na ye so etimi ato yi enti no me fasa kwan so di asda kase ma Kotoku Manwura yetwa ehia nanam nyina sa yewura emra datia no ka kira mo so nyina mo de Oseadeayo yo sania de bia mo sim bi kira se esumo ha mo owiemo ofra obeba no na machira se man fanso ayina mo no na mo de Oseadeayo yo Kotoku Manwura edamasi manuasi
chame wada romatie na kanchi guye e ba ne nim besre kwan oya amanye bia amokọ ekura ewie no yesre ne kwan se twa ne twase yenye obi na obehwe yesu kuro no oma kwan ma se yankọhwe ne yefo de hia ofata emra na omayamane e ba ne nim koye no na to se yetoto anya fuma hene ene wo ho ti yedi sine so so hwe na oni kuro no ene adehia no ne enkodwasofo ni nan koma dwimom na omonya de a ebeye enkunimdie ene nkranhye na yabehye yebranimnyam yewra wadaroma kosidei adwadai ana yebesre kwan se yebese yekosoa wura no odehia ne yede ne ba wanim o hye se yenu hadumienu ewra kakra ofodi abaha kra no promuni yinara se omo makwa yentwen kakra chese na ayade a aya nika ye fenso ebusia pani wa ha ohima wa ha kunyasofo wa ha kromuni yinara agi atum prekope se yemfa owura ne mra wanim na obesi bibi nkyerɛw se ohun ya wie ya odi hye na ede ba afɔre ya ma news kuro no ene ede ba no obesi bibi akyerɛw na wagina tum se mi so hene anu asɛm no Oseadeayo Dr. Frimpong Manso IV Akyem Kotoku Manhene said the Kotoku continue or Kasano no. See Omanya Odishia na OBC and 9 the of the neighbor. Omawe Bibia or country fee, I think I can say or the neighbor when him now obviously Bibia show. Tina money or no. Nana continue that Roma. You might know the say no one. Say adishia and 9 and a comba beside. Yabeji Ubia Asida. Asida no. Penny say, Ukoyana Akyem you know, a saying, and I would be back one. Yakan say any anu. Until they make us say, no, Omakana, a pepe. Ubia Asida Kaya 3,500, 3,500. Continue. Yes, the person who man you may create. Me so I was hene and answer or you diko. Me so I yet you. So I don't way baffle. When you need to Wadaroma, pay about for Sekohini. You see, say, you got one now, 1 cent so no to your cry, and what can say, Martin? Jamie was who said, but it's so 50,000. I don't know, super and seven send your good grandfather. Yes, yes, that kind of so. Yes, I shall. Man, I ain't no yet, you might be 12. Nana Wadaroma. Yes, Jamie, say, oh, can't you answer? Na, I'm fine. I don't remember my three. I don't remember. You're a champion, Pajauti. Nana, we do not have a Wadaroma. Mesre kwan na mene country ne na dehye etu agyina sima na meba beka bibi ekireo na o mayewra asote Wadaroma. Sende sempa mucha mobra ntia we bi asia matisa bi wani jina ehye
Medino Wadanero. Frimpong feathers. Frimpong Tebi and no. Padaroma. Eating Omo. To go to bed, said, "Be a chef who is a river." The Monimana, the Abravacas, Apukusu Chame Woho. And it's a chair baby, and send your organ, Cantua be a bedi in some. And if Asida, na Menso iso Asidanumu, Esra Quine, Sir Mene Odishiano, a bit too enjoying. Madame Roma. A boy, no, a go see a barefoot sky 30,000. What Darma, Messe Rinty. Now, Miss Train is at 30,000, no, what Darma and Cafe, so 5,000, Mammy. Now, and go see 25,000. But this ready, a dicker in here. Yo, Martin. The Etienne said, you can't say the whole war once went to swap. Yes, again, 30, about 25. Madam, the Krakranam, the Atoy, Mr. It's so also for me. But that's a swati master. Broninsa pen to me, a cam. The Jitumusa, the American say, the Canada say, no, one say, what Daruma, and no, the engineer by Wadaro, the kind of ones and Nancy's. They were at this ready at Tosumino. The son said, Fumutu and Kumkrawenti. A year a war are Mediasre, dear, Nansuyan in the Krame. Wadarma. At this ready, said, Jantua Masumi. A year 25,000. Mediasre we. They move 15,000 in the Kitamewa and Chebebre. Masera Naokiana Naokimiru Niake Bia Medebeba Besoso, Wadaro, my district. Uncle Brana and Rusa Nemo, a yes, sir. Meshem Britain, not a Breno so, Namidebeba. Chese meshem ritiawa a bedru ho na mensan kaye enti na masha usamre tenten wadaroma chitum sama te mama yi na de ho say say champion opata abontin topa biada we go no bakoda and if now the cover that say de mo yi na je na go mu no ka se na scan say am so na be de bi na obenya the commander wadaroma e mama yi mo maka no de obi amfa mi tia bi na ka bi aba bi mu Oseadeayo chairman pamochao yawo amaninya ene yawo ensaye enti yasram ade ayechi no na yechi sa wotu aseda ekwan timi mbie ma wo nsaye ene enti mesese ade a yechi no na yida Bravo boya
Kotoku Enkoswontia. Mechitu muma mipimechi. Na sese ni amede bane se eye madisrede a medetu wanim se hwema me hwehwane ma so ema me na asidai enkosi potoka se mu 25,000 no sese semene okase mensa aka 25,000 no enti nyina eni Bonesa pentu mienu so edaso enti abano wadaro Oseadeayo sempa na mgi na sempa u ye answer Yura medaseja sredi di ekasaka kana eyi Manhene a Abirem Yura Dr. Oseadeayo Ajinatum Oseadeayo Dr. Frimpong Manso Ajinatum se enede obeye hene e wonyi so na ya medama afofo me nti mama novo ofa nche ye frano na mranti dino yeboa na Mr. Yeboa na ninkonwa din a ye bia ma no eye Nana Yeboa bafo Yeboa Osei hwede a otoso mi adawroma ni din eno yo baby a eduno Oseadeayo Chiame afede ama yehunu ose nimranti di Mr. Yeboa se medical kasa efia onye ohena unsai enu ntine ya pese yehuse oye ohene etimna na brand here de na Mr. Yeboa dai Mr. Yeboa ana sesi ano Lidino asesa ababeye bafo Yeboa osei hwede a otosumieno bafo Yeboa osei hwede a otosumieno ntesi ano yema yewura so ate sesi ano odehia no ana yedono aba to sabre se masiesie ne dia na yebesre ama aye afran nsa asom na afi no wasi bibi edi akire se kotokumawura ntam kese eka ntam kese se nana kwami kwani enana neme nana osehwede a odikan over sineme nana ofosu kwani a otosumienu a wofa sineme nana ya brefi koto enana neme nana fia buki a odikan enana neme eya sompa me nana no de besom kotokumawura eno na ene me bafo Yeboa Oseadeayo otosumienu be ba beto aso Kotokumawura efra me anopa ewia esuom ohanmo isani yare eni abayama ne meba Kotokumawura efra me na me dama chima no a atukotokuma tam kese
hu video nyina ya hu se bibia ya pepepe ama jase so agina seda mo so agent enne ana ya de no eba eye Kotoku nyina ewura anim na obesi bibia chere wadi kan kasa yantimi so twetwe amia no engofo wo se atwe mienu esra no sesra mienu asai ana ho apaso a wudi ba akwa no ahun sani ba akwa no ni santi no ye ma me how amesel bre ani ti no sikana obodi 250 million no aye 25,000 are you ready and it's snap back to me and it's 250 million and I should have been to Yadema as a ma to be inside National Oseadeayo Sempa we have Sempa but here otoso mienu enso ede ne de aba achiamia so bi na ya pepepe enti e kwan da wo se wetimi abesi bibi achire wo enti mu siesie no e e da obi bra Nadaroma afi ensuo ibi emra kwade ensuo to nso no ensuo no a eto ye no eche eti asase mu ote eti no onada no ya bread asu yakobo adom yetumi ni site no nana no ne saka 250,000 no ane shina pedu mienu kada mo Oseadeayo chairman ama Oseadeayo chairman saka baby odi no ya pata o maye rate sa aba be do nsem o kan dey mo meme kan nya duma na afa no ya sakwan na afa ya body dey chair no na body rate dey chair na uti na kan esi bi chair yo Oseadeayo doctor Frimpong Manso IV how now ye Akyem Oda Akrofonso o chame kasa na ka Akrofonso anaka obosai na ebre duro na se bi abroa na o se okoye ne ho yi ntina metui sia na abroa ba no se o ge na mo twen ne no baba me saka enti jame aso sika no sina konkotoa enai du fantum ye no eno so ka ho nti say e kwa bedam ama odihie no na otimi aba wanim obesi bibi asew tina ma ne o nti no sesie no na afi o mesi bibi tre Mira Oseadeayo chairman baby obi aya yewra na dihie prakope akonana adrubra ye pesa ye de no achire ne yie woni bibia chire no nti ali tino ne branch di ni Kofi Mireku ne branch di no Kofi Mireku so medical kasa efia onya hia odime ema mesiri chewura ana na yi ni so ade Nana Boansi Mireku a otosu mienu Nana Boansi Mireku a otosu mienu Nana Boansi Mireku a otosu mienu yeah akonda no yeah from sansa mo ne arrangement fa no kam Nigeria nana ye ho achire because odisika to brother na enye ya bre to chai be kan eti na be adu no yes ama Oseadeayo onana wai ajambo edi ama Oseadeayo bishi oh sorry wai akofrade ama Oseadeayo bishi
Oseadeayo Chairman. Within Mr. Masibibi actually Oseadeayo. That's all. Within the Nana Boansi Mireku II. Nana ni ya Mireku. Nana ni Boansi. Nana ni Jamra. Me mama ni Batampa Ramafua. Nana onu jumapa. On va y aller voir de comment il est. Ah mais baba il y a 3 sous. Amana to Akrofonso eni Kotoku Traditional. Nana o frère me wia. Anajo. Esumo. Haimo. Meba. You say me yare any aban asset. So from mama to Kotoku ntam. Kwaba yewra ate efese de nana achia Libra Osempa Nana has been actual kind of one time a year and I do sumo Frena Beba Mama Pato to go and come this year. They say Masini actually they say over when now Obecha no shako na mani opportunity. Don't prepare na mfani bo for him. Then you na wisha. afei futuo bi wɔ nso a wodi ama wɔn afei na ɛbere na so jakora ɔhyɛn akɔ hɔ yi bɛma wɔn na wodi.
Monsa. See, I'm true. Jampa. True, I am. Jampa. Kotoku, you're free here. You're free dancer. So order. How many? Also, boy, what's the audience? Cassatre. Ocaso. Also, bois Kotoku, also by Jensen. A car supon. Ah, a fair Kotoku. Yanamon to you. Fra. After your bedroom. Brim Wapper. I'm not by Jensen. Bon, I bet you soon. Oh, my God, when you're not making and I have referred from one more deacon. Woman, every dancer. Yeah, very Virgin what did I name Virgin Savage? Akrofibon Virgin Savage. Let's say you are painting. Also, Virgin Savage. For so you are painting, Virgin Savage. Yes, I know what you call Virgin Savage. I carry up a Virgin Savage. I come here for Virgin Savage. Money Virgin Savage. You're frafra. Na you're fresh. Na de you boni dia. Na Kotoku man. Enya ba piata. And now the okun yo. Who confiance anti-achi? Embo who come every bonfa. And Sakura na oka kochichi Kotoku. And now see ya be anyumo. And now see ya be open wasi maisio. A man saying in our mayor. Achichi Kurama mu. If you're one man, Nana Boansi Yo Kotoku. Your board dear. Near Bob Hamadian. From Poma Woman's way. Oh, Busasa, Kotoku as a gem quanta. Kotoku video.
ukase Kotoku sani mbabi ya Kotoku free a sabe na onka ho Ose Manhene na Kotoku Manhene se debi be yodom na me ne Frimpong ane Manso etu na mo ya kwatichire he yes ye ko akotena ba bia wo ba ho na wo ko akowu ene ko Akrofonso ebaha one na one ko abusu apani Akyem Frimpong Manso abusu apani eti se wonim sa abakosem ya uti from Kotoku ni me de ma chichiro man ya sika kokko nko a ofane nana no mbe no de omo atena no ye o se hu sika kokko a e ona na dia to bi o se me nana Uzo kotna mama so. Uzi ka kokwa tubi. Ozi mina na. Kotantro na. Uzi ka kokwa tubi. Ni so. Ozi mina na uzi ka kokwa tubi. Nyafuma tubi. Ako asi. Tubi. Pakese. Miami pro. Uzo tubi. Na Frimpong ane Manso ye politique ye politique ye politique Ejaka busu ya kronya amade sebe ni ana adance abunana kasa bra ye fra Toy, there's a fraud, retway a fraud, or a fraud, a fraud, as actually a fraud. I send the Hosea Fro, Obia Matthew, and then saying, the Passaic teacher Kotoku, the attitude, one of them open to me, iron, and I'm wanting a punyansan, one go one in the name, I'm sooner than Papa. Abanya, you're making a wood here. Echine Jamaica nyina wutie bi o pra wutie bi mo nyina mo wutie bi mo ni nwa dance emranti ejina mani mo o mo nyina ya Frimpong Manso na mo hwe o so o mo nyansa o akokodro o kaso mo fa odo akoma enche wo mo Kuma bibi omo ye ibia enye yi. Omo pesika omo yi. Omo asentre. Mo fa omo so. Na mo Kotoku America. That's all. Ya me ken nana mo nyina mo ati. It is a mo ati bi dia. Mo ni mo dance. Any pop bonfo. You be so soon fit. Na sabe Frimpong Manso. E share papa. On be say no. Muni mo nyina. Na ye de. E di kan e say. Anka mo ntwom enya baabi na mo ntuom. Ne mum e fa. E mo ho asompratie. Kasa. On wani ko. On ti usum. Can't be a chichi Kotoku. Emma Obinya baby tonight.
The one said, Army. The Frimpong Manso. I go to Tranasas. Trader Hammock. If your ancestors are near to go. A bit in Toronto. Near Koji Hosika. Near the back or dance as here. Sabina, you'll be there. Come here. And did the all real Kotoku Bessay? What did you want? What did you want? You are born in the son of Monka. Momos and Carry. Monform Coaching. Yes, I see you almost is you. No more come from one of the share born in and won't you? Meda Kotoku Mera ene Abirem for Nana Boansi Yama Akwenya etise. Amen kano tenten bebre na kakra meka ne se Kotoku mu anayewo na ade ba ko yempensi ene so ne yempensi tirim ne se ye bai si ye beso tumi no ye kai si ye bedi ni fie ha na obi biara nso ni ho no mo a etumi no eso che tumi a ewo fie ha na abre nyina ne ye bedi tumi ni si a ye de akombrase ene bedi tumi ye pie kwa bonten a ne ye pe ana ye na ne meka ne sa aye ama ye rem fie ho esi su biem se tumi no efifia aneba o besum no o besum sane woman ebetumpon sane yewura Kotoku Frimpong ane man so sumpa awosom enti ana onya edom edi nachi ama ane man etreye enti wosum ene do bekwa kowie biaba ene yesimo hene edemo pie abrempomfo bebre anka omani amuso ahomache ene bi no motu munkura horo so betai mochi enye so omani dwumadi nemom Kotokuman eyeyontia enye ubotom wonyi tumi no mo matumi no mo amanfo no ehun se mo de tumi no eso mo omo ana beka se kana we de onso fa bi no fa bi na ama ohini na peja na ayefe enti mo nua pani ana se mo papa amobeto no ha sa na mede ebo me bra me de bo me bra se bi obi a ma bo me na me bra e wo brochi am wo baby papa biti am wo me mu papa bi am se bi timi cha e ho
the richest town in the world. Eho bitimi bobra ema idi komum ema bitimi fa workers sebisebio abrofo kra enchen before ye dwuma mami na se mitimi jaho e de ba ha se me ba ha ma behwe me nuanu ma wo ha no omo abrabo ne atumi aboa omo a Nana nipa wengi yemwano nanso atimodini amoyanti ebesine Frimpong Manso na no be dream kwan obefa so etwane nanti nanso ya no mura fisa me de nana no nenam brother bayi enti sasa na tie de nhyire wo fia me dwihyire mu nyina amen mama nyansa mama nsano adwuma enye woman amen na ibika woman ya omo abepeja mo akosoro amen Sanya yewra kotokumewra esero na watufu na futuro no ye nyina ye dia anya mo kwa amodia ne wa nyina obi afa ade ye dwuma munti anya afaso ese yewra so na obi bia ase so Nyankopɔn ni hira ofi ade ma obi bia se nyame hira obi bia nyame adoma brepamoro obesa tonsa frem nyina ene dwuma dia no Yadrina eba awie papa na obibia nyakwan akototo ne niema na aboa ma na foforo frem a matimi atumi kaba eti nsramtrofo medie mo etwa foto ni bibia na na no twene kafo no obia Akyem Abirem bonfo Oseadeayo so Kasa continue. Concluding remarks. In fact, before I said Nana continue, concluding remarks. I said Manhene, and some back will be the answer. Concluding remarks. Oseadeayo Chiame Nazanentio Didikai Medami Rasi na medami so asi se nyame atom o ma se tumedi yabaso na medami Rasi asi se wa mama kwanya se tumedi kese tisi menkasa etie ni se miwra kasa bebre na ninya ya boni kwa ye hwehwa ni se kotoku ye nyina be ye ba pia ku ye na ye ya kai mi rechi Oseadeayo doctor na chi ne dia pe kuma Islam wantimi wakame wenye se wefa wekosia Islam kasa ene mo ye twani nyina mu ne nyina nkabom ne anya baako ne afema so muwura na kotoku enya nimonya bedase Itesa Akyem Oda Akrofonso na mefa akwanya weso na kotokumewura ase ese me bia me kase oman no mu nipa bi ati omana bro fie edono so a atwame seka akwanya ne bai ana ye hyase na ene ma ye wura kwan a esa break omano adane
Kasa. Said na all canon. Osha titi abakosemo na Kotoku ena edi mu Kotoku hin na di mu wo Ghana nyina. Broni bia fra brochire beba osifom a ade se Kotoku nyu ho ansa na ko bia wakọ. Na ne hyehyeye ene ne tutuye no titi die na ne nana mo ye no eno an ogina so a o sa peta Kotoku man no. Said na all canon ene obi a oye wadwin se obetwetwe oman no asa akire no wana na wotwe ho asa akire ese punto anamo no wahyase atu ena nanam nyina so atanachi asonase a yede oman no empunto ene kanko ekwanini se de na nana akwansra ehi etufo bebe bejetumi ni bia na omode bom pepere tumi ni bedi omo nsema na omode yedo mo pe na enne said the all canon a sugar when now on one can send it is Catoya or him see one Makuma. If you can't say back, we see a sugar in our Tronena on one bottomska and what he told an ancestor who and son or him see one Makuma say, one said, Sabe, the Yansan named Diono, maybe a Sicano, now or the initial was a Shahamami, a Shani Shahamami. We shahamami nyafuma shahamami bebi ode adise to tue na ya bia sikakoko ewoni agudie wo ise ehusika bedi mo semu a nana madam ma mo fe mobo emrantua ewo Akyem animo ise ono ye obotumi se ne we hwa wadua se de se na mitumi ani umu Kotoku man no wo de opa afa kwa yira to ko Supreme Court okoko ebeka ti o se ayahinsem ti fabra nanim yesramu said Mapan and it ye Abrasia if you are so much more. Trabia Nana Jason and Periforno, Obaba and Adiaso Beba, Yefia Anado, a Trabia Yefia, not Anajusun will be a free Yabacoprana, Samuel and Sumagma and Mabafatomosono. And Canadian Yasi will be again. And then you hope Caneno, Sabia Mamma Tiquano, Obico Quayam no Kukum Saya. Near the set about him. There's no question will be asked. You're ready on an obey you. Ahobrasia, or some, and a Cecilia, you take Ramia, we are not here. It is of Papa, more mouth for giving a Jim, Mamma Besha, Rano. So of a panel, and I will never soon you rap. Maybe a caco to many. You rap, it was a big so much. I'll go down so. Yo, go down so. I'll go down and see I am going to see you. Aye, I'm American. Go down, yes, yo, Madame Ronto. You, I'm a man in my rancher, and Mofra, I am Asia. And lay up here upon the power of mine. And then I shall feel proud and make a Fiada, and then that the Kaya or Jabafia. Each year, a pie pa, he and one. What does I be moving? Now we will be able to. You come also the kind of video. Don't also be a no for a papa. Don't also be a son of don't also answer free video. Money free with that. So now I can say maybe a fee. We have to talk. You know, the man now. The only one problem. Football. I'm not more one. The woman here, yes, so Mama not here. Now, no, so let's see. What you know, so yeah, so the man so. You know, so we didn't just say to me. She put it with you. You see, baby, I could know. I'm bringing you up. Friend of mine, sorry. She said, you bear, and I'm community. See her. Now, Oseadeayo Frimpong Manso IV. I didn't even agent of a father. Dear Maxima, a fact. Yes, you see. Oseadeayo Frimpong Manso IV. Sorry. Oseadeayo, sorry. Oh, sorry.